So it is a month that somebody should receive grace, and it's a month that somebody should pronounce judgment. Is somebody here at all? May somebody begin to pronounce judgment against the negativity of your life. Is somebody here at all? May somebody begin to have an understanding. The month of great escape. Monia Kwaba, Nakachense Bosuma, Ayadrum, and Yatemu, Ma Obia Kwaba. The month of grace and judgment. Grace and judgment. Grace and judgment. Makanche say Bosuma, the month of quietness, the month of grace and judgment. Sabosumu Kruya Wuremi, Ofeno. The month of Bosoma, what friends say, Manasseh Bosom. Is somebody here at all? It's the month of Manasseh. Month of Manasseh. May you receive your month of Manasseh in the name of Jesus. The ultimate of blessings in the Bible is the blessing of Manasseh and Ephraim. I say the ultimate of blessing is the blessing of Manasseh and Ephraim. So this is the month of Manasseh. May somebody receive that month of Manasseh in the name of Jesus. I practice what I preach. Manasseh ne Ephraim nshira eni nshira so nshira nyina emra wo so Yesu Kristo demu. The Radia Kase, Ayana Pejadi, the Japadia, or the Atohona, Ayawodena, Afi, Bisi Sablo, Sanka, and Emra was who used to Christo Demo. And I would use to Christo Demo. Emra more used to Christo Demo. Zamoka, the 11th hour. One papa, maybe a dunade, a kg, a say, a see, a pin, any. I pronounce unto your life in the name of Jesus. May all your expectation be released now, because we are in the month of Manasseh in the name of Jesus. Everything that is your expectation, may you begin to receive them in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Whatever your reproach for the year 2023, may today be the giggle of that reproach in the name of Jesus. And then the giggle, but when you say, Yabeto Sabo Ahorano, and then present for Jesus Christ name. I prophesy that may this month be your month. May this month be your month. May this month be your season of the season. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I make a declaration that may this month be your 11th hour month in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May God that you serve show up for you. Under the wedding show. Akakuma under the wedding show with Jesus Christ. May this man be the month of your testimony. Bosomanya bosoma, aye wa dance bosomo Yesu Kristo demo. I make a declaration over your life. Send me wakacha who say akabono. Sa bosomo Yesu Kristo demo enka muda. Nani nyina wasa Yesu demo. May you receive all. May you receive all. May you receive all. In the name of Jesus. In the name of Jesus. If this is the month of Manasseh and the month of divine visitation, may somebody receive your divine visitation in the name of Jesus. The Nyamia Kacha say Okurana the Baba Sauno, on for Mesrao, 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 Yesu Christo Dimo, on for Mesrao, on for Mesrao. Receive and make a declaration over your life, and by decree
May you receive your month of divine visitation in the name of Jesus. For your faithfulness, I praise you, Yahweh, for your superfluous blessings and breakthroughs for this month. I receive the blessings of Ephraim and Manasseh in this month in the name of Jesus. Heavenly Father, use me to accomplish greater works in this month of grace and judgment. I stand upon the assurance of the blood of Jesus Christ, and I receive the blessings of the 11th hour visitation. In the name of Jesus, I receive the expectation of breakthroughs. I decree and declare in the name of Jesus that every hour of this month is my hour. Every day of this month is my day of blessing. Every week of this month is my week of blessing. Every moment in this month is my moment of blessing. I declare in the name of Jesus, I shall represent favor. I shall represent power. I shall represent excellence. I shall represent miracles and wonders. I shall represent the finger of God, the 11th hour God of signs and wonders will fill my barns with plenty. According to Psalm 103, verse 1 to 5, my soul is redeemed from destruction. My life is crowned with love and kindness and the tender mercies. I will overcome. I will excel. I will increase. I will succeed in the name of Jesus Christ. Erade yedawasi bebe ma enanope so ode no adomadom ye anope ye mo akwaba eba 97.1 of my radio na ye wo Mekuda Empire. Great expectation. My eyes are on you, O Lord, and then Pai Ayabo. Erade yeni dawoso. Erade yeni dawoso. Erade yeni edawoso. Erade yeni edawoso. So when you there radiswa and anope fa ujidi beka yenjide ho ha na yenhwene radi betumi aye se radi nkuto na wani da no so na orehwe no ama busumi orehwe no asa na fi bekwa we ono na orehwe na yes lord yenfa jidi entire chi na anope yekinkan Proverbs 13:12 ewo ho yebeka Psalm 62 verse 5 nyom aduosia bie nchichema num no Psalm 62 verse 5 anopai awurade nkuto na worehwe ne dia yemom ne mosampai ene wukuda ene November bosome de to so awotwe nsiranke awurade so de dede ya cheyen yes lord yede awurade ase yemo akwa baba okuman ne wukuda mpai bo eti pachoka man yo Psalm 62 verse 5 yeah. Osi ampa mekra yekom hwe onyankopon ara na ninsem na minyane a mani daso ampa mekra yekom hwe onyankopon ara na ninsem na minyane a mani daso amen amen mekra hwe onyankopon ara na ninsem ena ne ayani daso no yensa beka Erade enkaiwo na busumi omanya weni daso no wonsa enka weni daso se busumi erade bekaiwo erade nkaiwo weni daso se busumi ubesori anante wo hu ahodim emire samao weni daso se busumi boshi bi obi hye no ebe wie peye erade menwie peye amen weni daso se busumi apon bi bebie obi akachi osibra na beje document no busumi wonsanka sa document no
ebusuanfo ina no pay yere bompai the prayer expectation great expectation prayer for great expectation say many debri beso na me mamani so ahwe urade me mamani so ahwe urade me rehwe urade kwan say urade be ya mame ano pay urade yema o urade mua o amen na urade man ya dance ya bro ewo Jesus Kristo Yesu denemo se ye kan Anidaso ho asema ye ka se wani da urade so ewo bibi ho a church nyama bi bebre church nyama you bia woni anani da urade so ewo ho obia woni a opese urade ye ma no na ansa na wani beda bibi so no ye di kan oni nia wani da no so no so owo tumi a obetumi aye ne so oye yes lord minye ni say ayeni ye ni tumi to mofra so so maybe bia meye abofra nia wani betumi ada no so ni say wasman so goto bibimba na wo retwen say ode ade ne bebre anu pokuro tumi ba na ebia obi akosha no kwan mu obeba betu ekoyi a na obetumi de aba eto de bia Anidaso ewo nyama bi mu ejina ye ngidi a ye kurai ene anopai Erade ma ujidi a ebe ma Anidaso no amen etumi ayetuma Erade ma ye ngidi a ebe ma Anidaso a yewo we erade mu no ebe so aba Erade ma ye Anidaso Erade ma ye ngidi Erade ma ye ho kronkron ahoden a ye de betwen ene Anidaso erade mu se erade akade a obeya ma ye erade akade a obema bem erade akade a obema agina erade akade a obema aye adwuma erade akade a ebema asoaba eno na ye kan ho asema no pai eti inyo ojontofo no aduosia bi njichema num no se mekra eretwen erade na onumu ena owo Anidaso odofo na no pai wukra entwen erade na kan Psalm 123 1 and 2 no so a okay so si na me pagya mani me mamani so akire me pon no na me pagya mani ahwe ni ote sro kronkron na mekoso ahwe ne nsa no nyuma nyina na mehu ne nyuma na metwen erade kosi se erade behu me mobo ojontofo no oha ani aduonu abisa no 1 2 3 Psalm 1 2 3 1 and 2 metwen erade kosi se erade behu me mobo ena no pay baby a wo bia ma yemu ya no ne erade ase the radiasi ma ne da so na wofi so the radiasi Adonfo ena no pe wo yada wase Yesu Kristo dene mo yada wase Papa Yesu yada wase ora yada wase yentumi fa wase da inti de biara da ebre ni don biara odonfo de yenko de yenba wohwe yen so manfom so boni bimpo mbeto yen impo Papa Yesu ye yare wo yen free mu hadwentwen to yen so na mumma yen Anidaso foforo ena no pe o maya da so ti ase na mojare de yen efu sania e kanyina ni say odonfo ya da wasiu Papa Yesu ya da wasiu ora ya da wasiu odonfo ya da wasiu Yesu Kristo dene mu Yesu Kristo dene mu Yesu Kristo dene mu Yesu Kristo dene mu yada wase Yesu dene mu Yesu dene mu odonfo yada wasiu Papa Yesu yada wasiu ora yada wasiu ewo Yesu dene mu ewo Yesu dene mu anope yada wase bebre ni awaje amawoma odonfo ye kase adwentwen ho a adebe sana ade ache yen ampa ye kodai so ufo yana ke ni Anidaso bi mpo ye nimu nan mu nsem na mumu asafo Awurade o hwe wo maso obo ye ho ban wa ma otamfo na amfa ya anye ne a ope na mumu sankura ye ma de pabi che yen menna no penso mo jare driye mefru sania ne e kanisi ya da wase odonfo ya da wase red da wase Yesu dene mu yada wase Yesu dene mu yada wase
Yesu dine mu yadawase. Yesu dine mu yadawase. Yadawase anese ne fata. Ampa papa Yesu yentumi fa wase intida. Ewe Yesu Kristo. Eradi yadawase. Se wakura yen yadawase. Se wasoyemu yadawase. Se wahwe yen ye busua so. Boni bi ankan yen. How na mani nyina mu utwitwa je yen. Yere bompaya de radias. Yesu Kristo. Yere bompaya de radias. Yesu Kristo dine mu. Yere radias. Yesu Kristo. Ena no penso odonfo okukuruku okatachi deja sofu penyin. Ena no pe wo maye da wase. Odonfo ya da wase. Na penso ya da wase. Ya da wase ya na ese na fata na ya da wase ya na nneema odonfo wadane di odo a wadane didi a kire wo ma. Enu nti ekase ya da wase. Yeni obibi a obetumi aye yama yengu. Aje unkuto nti osena ofata waye yo osena ofata na ase na no pe yare da wase anese na fata. Enu nti ya da wase wate. Odonfo ya da wase wate. Ora ya da wase wate. Ora ya da wase wate. Bebre nini a omakomu. Bebre nini eba yenso. Enso ni nyina mu no ya da so tenkwemu na moja de mu efusania. Niye kanisi ya da wase. Niye kanisi ya kura odin. Ye peja odin ya odin ne kese. Ye truntrum odin ena no pe. Hwani ye fane toto ho obi biara ni ho. Wa papa Yesu e wudi ye ni mo kan. Impo nsumu ojemu. Odonfo wo ne ye nam. One na no pe yare da wase. Odonfo ya da wase wate. Papa Yesu ya da wase wate. Ye dai so wufu a ye nim nya ye ko ye nim nya ye ba. Nso ebere ne so e. Asrade. Kwan bia ye nam so ye kasa ye ni ye akwan ensto nani. Na ye nam so afum no anopa yere bompa se. Onuguto ni odomfo onuguto ni moburo hunofo. Ono na akwan nyina mu otwitwa je yen. Anopa nso ye wonanim se onhu ne mobo. No mane moburo hunu enkata yen so. Na Kristo moja empepa yen ho mfum so nyina ye bompa. Kristo moja enin konim ewo yen so. Odonfo ena no penso ewo Yesu Kristo dem. You are bringing them bia odonfo waseme ma yati asisa yen papa put to mago wenim. Ewo Yesu papa Yesu ena no pe ya ba. So odonfo hu yen mobo. Ora hu yen mobo. Kase bia ye kayen sen fata anamon bia ye tu ne ye bia ensen fata u Kristo ne nyina mu ye stress papa Yesu facha wo ma wate odonfo facha ye wate ye honam mu de ne ye honam ne ye honam mu adwene nkuto papa Yesu facha ye ora facha ye ora facha ye odonfo facha ye yen kasa ya na muntu yen tade shem ye ditimu yanko ye biara odonfo ena no pe o ma yesere ukuto ne ye ba wenima oyo no kwafo sa ode yen fom so be chaye wa onye bone danso ye bone ne eduru una no pe ya ba wenim una ya ba wenim odonfo una ya ba wenim yesere se fa yen fom so nyina fa chaye fa yen fom so nyina fa chaye honam fem fem nia ye nim na ra odonfo yesere ampa yo no kwafo se o ma pe mu na wo ka won bone a o de be chewo enu tie ne de fa yen fom so chaye ora fa yen fom so chaye ora fa yen fom so chaye ora fa yen fom so chaye ewo Yesu Kristo de nemu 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 ora fa yen fom so chaye ngo odonfo fa yen fom so chaye ngo papa Yesu fa yen fom so chaye ngo na wotwi mu ora fa yen fom so chaye ye bompai se ewurade hu yen mobo na dum yen na ohaw bia ye na mu bia Eradi twaso Eradi siwa no kwa mai ohaw biara amani bia ye na mu no metuntwa ohaw ne amani bia ye na mu bia is a different troubles that every one of you find yourself and not pay or how biara eso esuaw akraw adodorwo mawania high and I no pay ye bompaya ti magwe radikaye or how ye by yensu radikaye amani jeye ebu jeye nietete wo rampabum
na ko ko to dwe ni ma ko so abompaye giant dino ade shimoje ni me na no pese e di kan papa yesu na nyansa ni tumi wo ma yesra ho nyansa ni tumi na no pe papa yesu e ko so asrese yen free otamfo ne hihye poni biare mu nyanka beba yenso abebro yenso te odonfo ma wonsaso ora ma wonsaso ti bia bia ema yen mu anamon bia yetu a ensan fata ena no pe yesreso ora agye ora hu ye mobo papa yesu hu ye mobo ye ni ebusua ye ni asafo ye ni ejuma ye fo omanga na ora hu ye mobo papa yesu hu ye mobo ora hu ye mobo na fi wuto mu fatom ye enye sadia papa yesu e wo mayere nsahwe we ni so papa yesu wa ofre upia wonem wa ofre upemu demma ena no pe yesrese ora je wo mu papa yesu je wo mu ora beje wo mu ewo yesu kristo dinemu ewo yesu kristo dinemu ewo yesu kristo dinemu odonfo beje wo mu ora je wo mu ewo yesu dinemu ewo yesu dinemu ewo yesu kristo dinemu ora beje odonfo je wo ma papa yesu je ora je se bibia yenam mponya kasa ye kansan fata ni nyina yesrese odonfo bremu na beje wati ora bremu na beje wonkuto ni yehwe wanim efse wonkuto na obetumi ajama yen wa o ya yen tuaso kampo wo de chi odonfo na no peje wo wati ewo yesu kristo de wase ye tuaso abompai na ye bompai di ensagu yenti so se ne awrade aka fa me ho no ebebem ne awrade aka fa me ho no ebegina ne awrade ashama me na ebe ye adwuma expectation say nya mehwe kwan wa awrade ho nya awrade nam na asem so ahyeme ho nkom ahyeme ho bo no ebegina ebebemu medigidi epejaw akase ebebemu wode bompai say awrade asem awatwero afa me ho no bigina nyame tumi so na yesu kristo demu bompai say you asem amayati asese wunnim ye esen ya dasa Ebrani ye muja to da yen na ye mu pona wasafo na de ebegina anu ntena no pe nya yesre nya ye kanyina se ora ma obotai ne bremu amaye ora ma ope na nye ho ma nya wasihye ya papa yesu ye ni se bepemu anu loketi en bibiara ye wo odonfo loketi en ora hwehwe ye fauni ebusuan ye frimu en fauni asafo ye timu en fauni ejuma ye na memu shira wo shira efre angle biara anu tie kase odonfo ye botai biara wa maye na mbremu maye wo botai biara wa maye na mbremu maye wo ansa na fi be ko ewie papa yesu na wasesa ye na wa ma wo botai abemu amaye na wa ma wadwen po abemu amaye na wa ma wo susui abemu amaye efse ji wa ma ya ti asese anya ya adwene ne wa adwene sanso na anya ye susui ne wo susui enu te na no pe ye stresse open kuto na anya ho maye open kuto na nya ho maye busumi mu na wotwi mu open kuto na nya ho maye na kakra akana afia bewieye yesrese odonfue open kuto na nya ho mauma ewo yesu kristo dinemu ewo yesu kristo dinemu ewo yesu dinemu ye bompai se awrade wunkuto ni ani dawoso yes lord awrade wunkuto ni ani edawoso awrade to you will lift up our eyes. To you we lift up our eyes. To you we wait. You are our help. Our heart and our expectation is from you. Yede bompai say Erade won yehwe. Erade yehwe wo yema yeni so ahwe wo. Erade wo ma ehia emmoa sika ho mmoa. Wo ma ehia ayaresa mmoa. Wo ma ehia se obi bedi wanim kan aboa won ewo won ha obi ho. Erade no pay yehwe erade wudi boy mpai wudi bompai erade woni yehwe erade yehwe
Erade dum ye. Erade dum ye. Erade dum ye. Adonfo eneden so mayada wase. Ekoswa stress papa Yesu. Ura dum Papa Yesu dum ye. Fre wo pemu na dum ye. Ampa unkuto ni tawoso. Yeni da so nyina na wasafo Erade. Eno ti stress Papa Yesu beto mo, ora beto mo, ora beshira mo, Papa Yesu beshira mo, ora beto mo, ora beto mo, ora beshira mo. Unkuto ni enimo yanti enimo bibi eka wo ho. Eno nti ni esra ye frese adonfu beto mo. Ora beto mo, ora beto mo, ora beto mo, ora boye. Wow, your boy, Papa Yesu, wow, Jesus bibi. Ora wo mwa ni ehia na no pe yo. Wo mwa ni ehia bosumi mu. Afi wo mwa ni ehia. Papa Yesu ti enimu kan. Ukuto ni ehia to wo so. Wow, ti osoro Papa Yesu hwe. Papa Yesu sani na kwa eni ta wo nwa so no. Sani eni so da wo so. Sani amofra depend wo won nanom so no. Sanso na yenso ye depend e wo so. So don't forget to catch you. Ora bechi. Ora bechi. E wo Yesu dinemu. E wo Yesu dinemu. Eradicate. Yes Lord. Eradicate. E wo Yesu dinemu. Ye traso abompai o se ewurade yi yen fi ohaw eniamani biase. Ewurade yi yen fi kondua biara ene ohaw ye eniama bisa ohaw kondua ene amane busumi mu ene wo ye nimu yansa na fi bekwa wiye ne ye ohaw eye kondua eye amane. Ewurade je yen fi yere bompai. Ewurade je yen fi bibi biara ebe koso a ede ohaw ede amane bi bebre yen kondua bia ebe suya yen ama ya basa ya tobaha ama asetena mu beye nwenwenwenwenwenwenwe. Erade muaye. Ena no penso odonfo ma ya baweni. Jiwa mpa osi embisa na de bema ya empom na be pie amaye. Ena no pe ebisa tinyina ne se odonfo nkodua biara amane ohaw ateti biara edayen so. Adane nkwa soma ye de yenti akwhya ase. Ena no pe yenti frase. Ena no pe ye ji hu. Ena no pe ye ji hu. Ora ji yen frimu odonfo ji yen frimu. Ora ji yen frimu, ora ji yen frimu. Amane ohaw konua biara dayen so. Se ya ware konua, se ye sika konua, se ye tawantawan konua, se ye menteme ho ase bi, se ye ohia konua. Jesus Christ dinu ye yini nyino. Ora ye yini nyino. Ora ye yini nyino. Ewo Yesu Kristo dinu. Ewo Yesu Kristo dinu. Ewo Yesu Kristo dinu. Ewo Yesu Kristo dinu. Atiti biara o bebiri femu. Ohaw biara o bebiri femu. Ampa Papa Yesu. Use wuni madwenga o twenfa ma ho. Enye boni adwene ne wo papa nkuto. Entima papa nkuto nya ho ma ye. Entima papa nkuto nya ho ma ye. Ewo Yesu Kristo dinu. Ewo Yesu Kristo dinu. Ya onga shafa ya ho biara enfi soro ne din. Ye twemo Yesu dinu. Ye twemo Yesu dinu. Ya onga kafa ya ho ensem fata wa safarade. Ya onga kafa ya ho enya wa safarade na waka. Ye twani nyinemu Yesu dinu. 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 Se washisha ura kawanga segum. Na se washisha kawanga segum. Jewuma ewo Yesu Kristo dinu. Ewo Yesu dinu. Yes Lord. Ewo Yesu dinu. Yes Lord. Yere bompai. Philippians 1:20. O se na mede ahun pepere retwen Erade ema mani nwu yere bompai wo de bompai no pese Erade ma mani nwu ema atamfu ani nye ni awoma hihye no ema wani nye wo ho Erade ema mani nwu o de bosampai no Erade emoyawo Erade nsomu
Awurade ntwene krante na onni nkonima wɔ kwan mu onni nkonima wɔ kwan mu ntwene krante onnwene krante na onni nkonima Awurade ntwene krante na onkoma Awurade ntwene agya ne nepia onkoma Awurade ema na hoden omani tumi eni nkonima wa ye twere wa ye mpata odon fue ma ye ni mu de biara da ma tanfo ni nji ya hu de biara da ora ma tanfo ni nji ya hu se wo hye fa ye hu a ora ma ni ndwiri na se wo twen ya hu amanta wansi won tem na se wo twen wo hu amanta kwa ma ni amapia ni ensem fata bi be pomfa wo papa Yesu nano be wo ma ye wo wenim ye wo wenim in the mighty name of Jesus Christ. Bible say otrinini adepa otwen no Awurade de ma no osi na Awurade nim trenefo kwan na ne bonyefo kwan de edayira yere bompa ya no pay se Awurade otwen mu onhye yafunu mu ma onhye yafunu mu ma onfa nyom foforo nhye yafunu mu ma onfa nyom foforo nto yentekrema so onfa adanse di enwura yemu yere bompai otwen mu Awurade man ya danse Awurade ma wadanse omma wuni ya danse omma wonkane mani ya nkyere ewo Jesu demu se yentwen yi mu mpo danse rama ya danse ma ya danse yentwen yi mu sisayen na sesi ni ama wa ya akomemu ampa uto na obetumi aje ukuto ni edi ni atoso ampa ore ma ye ni wu ore ma ya kwan enye basa wa wo jira obonefo ne kwan ma yen afimu busumi mu jira obonefo ne kwan ma yen na se wodi yen achimpo a odonfo jira won kwan ma yen ora jira won kwan ma yen na yentumi nante onyu ni mu ora ma yen twan ko ma yen twan enidaso mu ma yen twan enichemu ma yen twan ahu nyama pankuto mu na papa Yesu obonefo na kwante wasama ma ya ti asese ebe jira eni to don fo manenjira eni to ra manenjira kwam biara ensen fata se yene Kristofo ye de benam so ten ora ye paigu papa Yesu ma kwan biara ntine yenenim ma kwan biara nyawa safo Awurade kwan ewo Yesu Kristo din mu ye bompaye akosara adie yen ebisade ankore anopai Awurade asemse besisa be mu misa hwe mu misa na mo benya mo anije awie peye Awurade a oye odonfo na onye mfomso onyame ye mfomso onye mfomso ntinia oborno so nia Awurade abono enye mfomso. Yes Lord. You are not a mistake because God never make mistakes. Yo, Awurade enye mfomso Awurade ontwa nchi aye na kwan ni na ye pe ubompa ya no pe se Awurade dinkuni mame asana bosun bekwa wi Awurade mami hu wonsa asana bosun bekwa wi mami nya danse asana bosun bekwa wi ma niam ntuto yiye mame aboyafo mame nipa bia bigina mu aboame aboame amania waka ya wahye amame no ni na betumi agina ewo Yesu dem Awurade yi nipa bi onyi aboyafo bi onyi atade onyi wonyina emfa won mawo won ka wo ho obi mfra no misawo obi mfra akosi den na be ne den eyi na metumi aye Awurade ma wodom entoto maso anopei onukwafo ma wodom entoto maso anopei Awurade ma wahode entoto maso anopei Awurade ma wutumi enkasa ma anopei ma wushira eni umechi anopei wushira enkoma anopei wushira ensesane me anopei ewo Yesu demu adwadifuo wa wadi ko hospital wa wadi ko nyuma horo
so Erade amomo obua foni we Erade obua foni we Erade obua foni we Erade obua foni we Erade wa washo kwan yo ora mayen so weni mayen so weni anope mayen so weni unim yen sen yan kasa nti unim yen hawo so sen yen enu ti papa yesue meno na enya ho mayen meno na enya ho mayen unkuto na obetumi aye deja so penyin okronkron ni okakechi twedi ampon wa ye twere wa ye mpade biara da oni ede yan hari tan we na no pese ora maye maye odonfo ye maye ora ye maye ora ye maye e wo Yesu Kristo de nemu wo Yesu de nemu ya tuaso abompai de amang ahorowa ntokwawo ene basabasa ye mente ho ase ere koso ho yere bompai de sa amang na Erade nsa saa nso ene de yen korofoni abusuafo a wowo akosomo area mu ho a yegusu ara sre Erade ho adom relief items bebre na alcohol na no Presbyterian na asafo de bi koi and ran so na what twin so yati se Methodist asafo de bi koi Assemblies of God ni sorry ahuru ni nyina wonyina de bi koi efe Erade no nyam eyi ene ye de Erade ase magana ewo ho ye de bompai se Erade nkoso nko oman yi moa onko nkronkro a affected Erade nko moa busuya ahuru a semu ya to Erade nkoso man kunimdi enko emanima ewo Yesu demu sorry horo abo nyina charismatic royal house Perez chapel Pentecost ne church of Pentecost ne sorry horo a adibia ko ye de Erade asema wo nyina na yesre Erade se Erade fa ne santo nyina so ne Erade manasumje enkatagana so Erade manasumje enkatagana so Erade manasumje enkatagana so Erade manasumje ora wona won kasa wona won kasa kawon kuma papa Yesu kawon kuma yeni Erade mo biara nso e Erade adawase Erade adawase Erade adawase Erade adawase anope yere bompai obi biara ni baabi eye ne yawo ni baabi enkeka ho ensisi so obi biara yare wabi ekutia no yere bompai ye ji won esi wo preko pese Erade ye na yere boma bompai se Erade ma wayaresa what the one me the men ye na ye ni abom se Erade ayaresa MP mayen adonfo ye biara wotie ya no pai odonfo wayaresa frama monfa bushim ayaresa frama enfa bushim ayaresa frama wosonfa bushim ye yare wan ayaresa frama enfa bushim jiwa mpa enfa bushim ntini ya ba wani ayaresa jiwa asem ya ayaresa frama monfa yen fi jiwa ampa monfa yen fi monfa yen branaso monfa umaso obi biara yafunu eti wayare sansan kone so wayare sansan kone so Erade yempa onye ni da so woni yare ora mane ye bompa ye mojamode da so woni yare ora mane yesrewo ne ekurati Erade yesrewo mpo owo yare biara se wodin yempa bo nyina ne se ora kone mo awati papa Yesu kone mo awati ora kone mo awati ora kone mo awati wayare sa ayarsan kasa Ramaya Sabinya or Pepiti, Maya Sabinya or Pepiti, Maya Sabinya was the Nebiti Wati, or a Sayan Yare, or don't for Sayan Yare, or a Sayan Yare, or Yesu Christo, in the name of Jesus Christo, or Yesu Dinamo, Eradiada was. Erade and Sumana Wading. Erade Suma need to me. Onyankopon kasa etrem frama
ɔkasa kyerɛ tumi ma tumi yɛ adwuma ɔsoma ne tumi ma ɛyɛ adwuma ɔsoma ne tumi ɛma ɛyɛ adwuma ɛyie hu eyi ɛmmerɛ a ɔsrɛ ne hyira Yesu Kristo ɔsɛ wode kasa kɛkɛ mikɛsɛ oyi kɔ mimi yo ɔsrɛ nipa yi mikɛsɛ oyi kɔ mikɛsɛ oyi mbɔ enti wode kasa na minim sɛ wo kasa tumi no bɛkɔ akɔyɛ adwuma ɛyɛ ampa nso ɛna nɔpɛ yi Awurade nkasa na ne tumi baabi a wowɔ biara a wo nipadua mu ahwew no Awurade ma ne tumi mɛsra wa nɔpɛ yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu Awurade ma ne tumi mɛsra wa nɔpɛ yi Awurade ma ne tumi ɛmmra wo so Awurade ma ne tumi mmɔwura abusua ni mu anka nea yɛkɔ akɔtua sika bebree nanso yɛrehu baabi a yare wɔ Awurade ma ne tumi mu ayaresa ɛmɛso abusua no so Awurade ma abusua adanse kɛse ɛna nɔpɛ yi ɔdomfo nkae wo na nea ɛda wo koma so nea woretwɛn Awurade wɔ ho nea wabɔ ho mpae fiti afimfi ase ɔtwɛn ankasa ɛna egu so wɔ mu yi yɛbɛkɔ so atwɛn nea atwɛn yɛ wuraboa yɛ atwɛn nyame kom ɔbɛyɛ dodo ɛna nɔpɛ Awurade mpagya wo didi ɛwɔ Yesu din mu Awurade mpagya wo didi ɛna nɔpɛ Awurade nhyɛ wo nkuran ɔnkyekye wo hwerɛ na ɔnnom ɔma wɔ anidaso sɛ ɔyɛ onyame a ne nsa kura adeɛ a obi ntumi nyɛ mfi ne nsam onyame nsow mu Awurade nsow mu Awurade nsow mu Awurade onsow mu ɛnna ɛwɔ yɛn anim yi Awurade nsow mu ɛnna ɛwɔ yɛn anim yi Awurade nsow mu ɛnna ɛwɔ yɛn anim yi Awurade nsow mu 53 days ɛwɔ yɛn anim yi Awurade nsow mu every day ɔma wo adom every day onsow mu ɔhaw biara ɛwɔ nna yi mu ase na yɛwura afia wɔ yɛn anim yi Awurade mfa ne mu gya nsiw ne nyinaa no kwan ɛwɔ Yesu Kristo dim Awurade ma wadanse Awurade ma wɔn sere wansa na afia akɔ awie ɔma wɔn sere wansa na afia akɔ awie sɛ wodi pagya w'ani ahwɛ ne sɛ ɔmɛboa wo di a ɔma mmoa mfi ne hɔ mmerɛ wɔsi sɛ mema m'ani so kyerɛ mepɔ na memmoa fi he memmoa fi asafo Awurade hɔ ɔsorosoro hene ɔma ɔmfa mmoa mmerɛ wo na baabi a w'ani nna no ɔma mmoa mfi hɔ koraa mmerɛ wo ɔma ɔsoro apieyɛ atɔyɛ anafo ɛne atifi apon emie bie ma wo na ɔma n'adom nsa no wɔ wo so na wahu ne yiyede na wahu ne nhyira na wahu ne kankɔ a ɔde wo bɛkɔ nhyira ne nipa a wɔde wɔn ho to Awurade so nhyira ne nipa a wɔde wɔn ho to Awurade so aha yɛ ɔkoma 97.1 wukuda anɔpa mpaebɔ ɛne yɛne wahyia ɔdomfo yi nnom na ɔmɛnsi wo yie ɛnɛ ne da nyinaa kɛsi amen o 0551667755 na ɛyɛ line a wobɛtumi afrɛ na yɛn nyinaa yɛabɔ mu abɔ mpae nea yɛka nyinaa sɛ prayer of agreement yɛn nyinaa yɛyɛ nokoro ebisa Awurade biribi a ɔyɛ ma yɛn ma ɛboro so ɔyɛ ma ɛkɔkan ɔyɛ ma yɛhu n'adom ɔyɛ ma yɛhu ne nhyira nhyira ne nipa a wɔn mmerɛ wɔ Awurade akyidi ho yɛmmerɛ wɔ ho yɛhwehwɛ no yɛbɛkɔ so ahwehwɛ no yɛbɛkɔ so atena ne nan ase Awurade nhyira wo sɛ anɔpa yi so yɛbɛtumi adi nkita ho ɛwɔ afidie so asrɛ Awurade hɔ adom ɛna anɔpa yi wobɛtumi afrɛ yɛn 0551 667755 wobɛtumi afrɛ yɛn 0270 191971 wobɛtumi afrɛ yɛn 0205 81 87 48 wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ hɔ 0 hwee enum baako esia ɛson enum hwee ebien ɛson hwee baako akron ɛson baako hwee ebien hwee enum awotwe baako awotwe ɛson duanan awotwe so first caller ɛwɔ mu ma wakɔ aba ɔkuman Baba, and a person, Nyame hyira so onua Barima Kwadu Nyame yɛ ɔkɛse paa anɔpɛ dɛm sɛ ɛne ne wɔ soro fa ɛyɛ yɛda ase yɛn kasa anɔpɛ medisa de a medisa de a no sɛ ayaresa ɛna okay I'm really talking where ayaresa ɛna mɔne and then the Radwan. Papa, yeah, be bompire ma hododo. Ebusan for yere bompire ma yen nua Barima Kwadu Boafo.
ayɛsrɛ awurade ayaresa bambɔ ne nkonimdi ama no awurade nsa ebiebie ayaresa pon ne hwia danse gu nyame ma so ɔdɔmfo yɛbɔ mpa pagya yɛ nuabarima kwadwo ba wo nkyɛn o awurade wobɔni yɛde ne hyɛ wo nso awurade ma ɔkyɛm ɛnkora no ɔkyɛm ɛne wo nkatabo ɛnsiesie no awurade yare ahoɔden biara de anɔpa yi wɔ Yesu Kristo din mu ɛwɔ Yesu din mu miracle na wɔtwe miracle na wɔtwe ɛnsɛnkyerɛnne a na wɔtwe woyɛ osi daa woyɛ ade foforo wo mmɔborɔhunu ɛyɛ foforo daa anɔpa yi mmɔborɔhunu mu awurade yɛ nuabarima ihu adom ɔnhyia adom ɔhu adom ɔnanto adom mu na ayaresa wie pɛyɛ ɛwɔ no so wɔ Yesu Kristo din mu ɔno kwafo yɛde wase sɛ wobɛyɛ aboro so ahyɛ wo ho anuonyam Yesu din mu amen nyame hyɛ bebree aseda yɛ awurade de nyame hyɛ so afro kɔma 0 yɛma akwaba ɔkoma 97.1 Anidaso wɔ Yesu Kristo mu Emma Mankasa, the Kura, Economy, Mamma, the Rano say, she may be saying, and I rather find out whom any museum. Ya bompae ya koso bompae erade ya die nya bia shawunsa erade wadum eja to so fu penyin papa Yesu jiu ampa wona nkonuwo Kasamando, point of contact Wadumunti amen. Amen. Our friend for the whole line, so you're my 97.1. That's who Jesus Christ. Na crossover, one fire crossover, November, December, but the Mebusia, Mammy Kuni, Mimi and Mimina, Manone Gana, Omoya Woodbang, Yancy African, where anything is. Amen. Yere bompaye. I'm so in the last caller. Yere bompaye the one you na ebusanfu etiye you na erade so mo erade de wa ye nua bia ne kunu ade na ebusanfu ewo Ghana ne amano ne Papa Yesu yere koso abompa echai ebusan biara yesewo na ewo ye nim na ewo ye nim adunuma biesa na adunuma biesa wo ye nim erade wa dom ne wo tumi enkura wo nyina enkura wo nyina awode hwe wo nyina so efi esane ne ohaw ne amani bia mu ewo Yesu di mu ma wo ma adanse ye kese won to ayi nyum se oh you erade you we di nukwara ma wo won to ayi nyum se oh you wakwa ma wo won kese you wo erade kuto en waye won boyafo waye won gwankobia waye won nkwaje ye dawase ye dawase ewo Yesu Kristo Yesu Kristo Amen. Come on. Amen. Council ho nya bia nya misha bebre se wa fra koma anapai yo nya misha ha enai anopai yede osomni besi na moma yem kan ebusuafo a wo join on social media here Facebook yenua bia nyame ne hene o say Father touch me with a supernatural way. Mama Georgina Yamson US will say it is right to give him thanks and praise. Sana strong Amedo say praise be to our God, Lord God Almighty, for his grace upon us once more.
We are grateful to you, Lord, for another blessed day. Good afternoon from South Korea. Amedo say in Sri Lanka radidin wakura yen na wamayen adom na anopen so wasan de yen ayura da fufurum na mi mamu nyina mi mama hawo na eche so ho no South Korea no owawie mu yo nyankopon won wade ni benin na mi sha bebre amedo nyame kan ho sa na sevia mu a eye kwawu abetifi o se Erade yada wase ewo nkwa wodi amaye na no pay sevia se onyame a wo mere ene wo botai ewie peye at the 11th hour kasama me ni mabusuafo amino sa nyame hini se erade meda wase se wabɔ me ho ban me ni me fufo na ukoso a ma wo frɛ ye nhyira erade yada wase afenu Beatrice frefi manfe o se erade yada wase se odi da foforo akyeye yenua bia sevia se erade yada wase ma osofo ene aboafo a woni ebompaye sa na nyame ni hini se erade ma yen gidi na yentumi nya anidaso emfantwen nia opese oye mayen no sa na nyame hini se erade ye de aside ni kabia ma yentumi na wase bebre emmoro so yentumi na wase emmoro so chese asida bibi wasida chia wo ena ye de bema wo mama veka yesu nso se erade ye de wase sa odi da fufuri ya cheyen na yebekoso a ahyewanunyam ni awori ye won yasetem nyina yenu Barima Asare Fred o se ewurade ye da wase sa odi nkwa amaye ono ese erade koso ara ma wonsaso ewo Josephine Semeha so ono kurere se o se erade fansa kan na fa wayaresa etu ye nyina so nyame ne hine onu Barima Erasmus Amanfo say good morning erade nhyiramu nyina amen mama Benis Kuranten Winiba o say amen and amen odishi ba kwaku ahwiren a oye Presbyterian asafo wo wiase nyina youth president mebun titinani onu so say erade nkan yen ho Sylvia mo say erade ayaresa emra bra kwadwobu afoso Sylvia say mama Julie nso erade ayaresa ne bambo emra no so sa na Sylvia say ye bompa ya sere abambo ama ye sister ofrey ene na abusuafo nyina mama Gino Bere sare Australia nso say amen abusuafo amoni yen di nsa wo so ha nyame hyira mu nyina ha ne de mu besi ye besere erade so nkan yen nyina ho nyame ya adoma ye besi ahia ochina na ya hwe onyame asem na erade nkan yen nyina ho bye bye. Anywhere you lead me, I will go.
victim. Oh, your grace makes the difference. Just they embarrass me. Oh, number Koswa, Ayesa, Jumedina, and also some El Hayade Ebesom, Yabebo Remo, El Dominase, Na Yako, Aye, Asunafo, not Kupobejano Emu, Ewa half mantemu. Meno Ekase, Adisha ho Echemu say, or my classroom, Moya, and Fioko Joho, Nia, classroom Makakra. Kato any bronache say a budi gun kwadana so na wo sempanyi fo hwe na omobesese ho ede emomo ti ensamne de bi e wo hase ayede ebesomo Egomesua kromo amu no eye Minister for Education no anem rasebedwani ya wo bosomtwe abaton peso wa santemantemu ono na de atodwa se aban wa ho fama paase sukuu mako beso ha ene adokronum bi obeye ho adwuma schools no wo he ye de monsem nyina ebeba etino ye from ikechefo nyina president anabuadu obobi Lucas Mene ohima sachiwa ma yenshen samnasidia na edeni echiremu ewo national chairman we general chairman tini general kandin hu dada ena ede chairman so aba AP so ede amano ede ma National Democratic Congress NDC amayekuo no Owura Johnson Esiedu Enketia edinya amafo bone samnane sa general mosquito na panyinya kasa ni nyina ne senroda NDC amayekuo no womo NTUC ekohia ye Trade Union Congress na ni nyina ne se padie eku ahodo wo memu nyina wo no mo ebehia na ma hwe kwan betimi afaso ama padie timi afa ntoma pefra na omensi kasam so etimi egina brane na opanyene kasem ebra woni nsechofo di nhemu no na wo chese wo hwe san hihye ya ekamampanyene da John Dramani Mahama ne to a wo kwa wato din building Ghana to yesi oman Ghana no aprobo ewo mu nyina a wo bo ade di kan wotimi NTUC fo ede enhyemu na wo chemu se anya hankwa o oko UK mountain so amaya hodo a NDC nkrofo wo ho NDC ekoma ne bi wo ho ene amaya hodo a labor omagia atum se betimi abo oman no bia no omo no omo nyina edi enkomo anhyemu no bekoso akoso Okuma Radio. Efra na wache say organizations ahudo bi ti say ILO womu no munyina edi enkomo a sa dankoma bia womu no betena se na fi etimi aboama NDC so etimi afa ntoma pefra na womu betena dwa so a enwoma etimi akoye ti de enwi de dedi kan kura we de na wujidi say ebeboa Owura Johnson Esiedu Enketia. The CPP started along the same lines as the local but because of the first in identifying that share the same we have had to believe when we are invited to national organizations and even to events organized by labor parties across the globe. We will go there and we meet the leadership of Ghana's labor and NDC. So we've been discussing this week. Why? Who are we trying to deceive? How can we discover our relationship and work together? What is about identifying so this is a beginning. Johnson Esiedu Enketia and Ayetene Kebra and this Amaikuno and Trade Union Congress Ishemu and Rada. Ene ayetwa and Samson Minister for Education na ono anem rasebedwani obosontwa baton peso wa santemantamo yera osay ya aduchima na de atodwa se abanu nya anwumasua adwuma no atagemu kwa bia so baya de obetimi bia se de baya ne bohye bia ohye no obetimi adiso pepepe wose aban no ahye sukuu mako beso ha ani aduokron 195 schools bia se a wose ebedru 2023 awie ye de na wawie wose no no eka schools beso ha ani aduonunum 125 bi ho ena wo mu nyina enya sika every World Bank a wodi sie na ogidi ye se bebo amagana ngumasua emu atime apagya ma yenkonkotie se de yewra adutum na ochre get fund mu a ya wo mu anya ene se de wodi bo ama ngumasua mu apagya wo man mu
Get fund there, and they make me a World Bank. World Bank, I don't know how you media. I get me a energy. The sign so our development bank. Also, I'm the guy is 6 years down at my production. And also, of course, I feel a bit more. Get fund there, a beer or a beer, a few new collection of the it is on additional means, it's a new Bruno area there never found any contact at the action. Now the we are not a house and the Ministry of Education now everywhere like this found them so we are not contact at the action. It's way a year say aduchum enono enwachi ena Ghana Education Trust Fund e get fund administrator Dr. Richard Amanfo Boadu eba mu bie eno ba betre said the school no yes get fund ace school dan ma wo akoda wona nankaso akura ba betwe anwea a yedi sini bi say ye no omunwe eno was no kwasem ne chasa ya na ha adwen ohwe project so say ne person ye na contractor for you say and what's get from the share contractors cantina any new project even though the victim say and no so be to idea a bit of project you say contractor na kasa so capacity also a problem intino we don't say up to that you say see this answer so a bit of the projects are over here feel na no the Buddha, the book I will say, projects I can the budget can see a little bit. So now, the projects, the move by we a get fund administrator Dr. Richard Amanfo Boadu. My Chaka Sabano Sodembo Remo, our dominance, our crewman, our Sunafo, not Kopobe Jano, Emo, our half for Mantemo. Now this year, and a manu demonin and a selba, Scuba Copa, our one Kebuama etiquette quada, no mania babayan panimpa, a year a row room, MA Scuno, Atitia Pansam Scuno. When a Scuno? Maybe some modern school dan Casabina Cabetu say, eh, where there's some Cocobo. Asemu crowd or not in a better now. Oh, Canapa, a good day. Oh, where they got it, I was some day. Ah, Bradley. Ah, where can cut a some day. Oh, when I get fun, get no missing from you. It's no overhand get fun administrator by the car pom fee. Maybe I'm Calatis. Oh, Education Minister back, I said, didn't achieve maybe I'm Calatis. Ya kwa mwala wansi chewa wa buza o mamon to aba wai mamon to aba sebi wan to ankwase afo bi be yam oh but buza for wa uti wo angel no wa uti wo angel fm so no to emika ko Facebook sisi na YouTube so na kwhwa de eno ni awe hosam no time na ye mission school na anka mission na aka Presby for ya da abayaje eke abeye anka sa wa school nyina abayaje oje so amfa mobra oh etu wodi ye kwotie Abudu Barima wono na wo ye chairman Edema School Management Committee no are wo sema waka dia fa school dan ye ehu kusem yesuku au ba ya oni tie school yi dan ni na eso abu ya be jensen dan na sia ye no dan ku ya ede assembly ya ban ndo mudumode mbala ngbe boye ahuna mwa de buso ye tie isi ne be ya kola no so ye teacher fon so be teacher ma amedia eba sama to de teacher ye bia do ko ni kwa no a obetra dan we mu na to question dan sitia o no no wantana ha ama dan ne be buku ama na juma sai da yasa teacher ko de bri afria afa ya dan yi mu ama ese de ni bre ana ne be fo no ni sti na ya tana se bobia ese ye bo na ya udi atwa ban no obeyi bia mai ya ka no so no aya sem da ya sem ne de ese ntini hwe ama dan no yem fancy ha yem fancy ha ohima
Yebeko eyo ntino ye ni dwa kakra ye ni dwa kakra mbra Rock Clinic Akuffo mefaje capsules and raw garlic mixture da ba ma moje Akoma Radio 97.1 FM Fufrobia Abano Menkwa Mintu Mintie Menkwa Mirintu Mintie FM Fufrobia Abano Menkwa Mintu Mintie Menkwa Mirintu Mintie Owani Padi Mani Mai One she say body mati memu forwati e wakuma nefe Agu kensi eni kasi ya papa Daddy eni ampo mudi unse e wakuma nefe